wagye Yesu adi zemisa ba wagye Kristo adi Kristo so omoye mienu o amba ya oba Yesu womo na asofo atofo adifo atofo do omoye adwuma no ukodi sa ba Yesu na chi a Nyankopɔn nimu kugem no so dem yanka bone ho asɛm wo ho David from January to December David Solomon enonko a Hannah Sarah so for kyerɛkyerɛ kwaye nipa fa so obeyie so for kese ba ko Ghana ha wọ́n dẹ̀ bíi ànkyerẹ́kyerẹ́ a wọ́n kyerẹ́kyerẹ́ kọ́ a nípa fọ́sọ́ bẹ́ẹ̀ yie nko a ẹni ẹ̀kọ́ ẹ̀ lẹ́kyerẹ́ nsukuu yi aseɛ $50 million ayera na nsɛm yà mi kɔnkɔn adumani kɔ hɛ wɔde sɛ cathedral no abirɛ hɔ $50 million sɔfo mpanimfoɔ na yɛde sika no hyɛ wɔn nsam fa wɔn to bɔɔl bɛɛ mmiɛnsa pɛn mu concrete ɛnu ano. Amen. It is heaven. But when you want to know what you want, Jamaica Chamusa was it from black a crack and trust him. We are Sibiu. Debbie, we are so ready to be mobile. Not to know the truth of that. Yes. We will follow Bako Paradise. One Casamado. What's our manager? Amen. Now, over Dibia, what you're attending, Nasim say, Yesu Urban. Owodibia waayai watwa na tade ne nasene mu sɛ watwa na tade mu ene nasene mu sɛ ahene mu hene ene awura no mawurade ene awura mu awurade yes tumi wura no wodi atemu oba saase so obayifu a wonku ba hye binom tete so da bayi bayi kwa na da bia o mu sori tie Kristo asafo boni pese ye de boni gu adwumayefo so afọ na ho brase do na bompa che Yankopɔn se hu bayifo bi o ma hu no ntem me ma so da bu e bayifo bi amenim no onim no ampa ana mo kwan so a me no mo fa so dili so what you say was my data mo sa heaven makobi ala na me de me ni padue nyira Yankopɔn adwuma na me pa heaven akoro. What do you say? So have you become? Amen. Amen. Verse 17. What's that? Na me no abofo bi ogina owiam. Ti oso abofo bi ogina owiam. Na ode ne kase tiam ka kire no ma wotu bi yam nyina say. Hallelujah. Amen. Luke chapter 17 verse number 26. Emu obi na da o say, you ase we omboa. No man can simple. Wa ha abaju omodi. Omo ya dadafo ababura kan mo hasem misi wiase wey ene wo so ayehuni ebefiri ho. Amen. Amen. Yawa Luke chapter 17 verse number 26. What's I? Na said eye no wan nanim no. What Yesu na kasa yo. Was said eye no wan nanim no. Sanso na beye oni papa no nanim. Sa na ba dai. E beye oni papa no nanim. Sa na be Yesu Kristo so ne banum. Yes. Said eye no wan nanim sa na be Kristo. E ma ye no so be. Why for manager? Amen. Verse number 27. What's I? Was what did he? Nipa didi. Yes. Ne nipa didi. Papa. Social media abaso we had that we ko choba. When nam ogun aduane so. Intwam. Edu kwasi ada. Obi ye abaidwuma office ka be di nsem. Monday okwa akoye nkonta, obi to force. Okofiri obi bro ni wawu. Ese ye ko jogging me boa. Yeah, white. Ko jogging. From jogging to a mutu ase. Na do to bro ni wawu no a okofiri obi force bay no. Sika ne hin bottom. Ko du mutu ase a. Wa fa pine. Because sa jogging no moko no obabi wo mu a open no. To be so ba no se owo sika. Sika wo no. Ogoro. And mutu. Half and Ghana. Because you are creating me, you are going to ti hu dia kono bi emfa ndo so mebo ta woro jenesa munni ya na mako no oni bi oh me dia no pay my fine so onidi dinko fozi ka wi afi ade tijo anopa no o dwunu kontompa obetwa kire ne mawura bi so abaisika tazika no wagege o so dia ko pema wenza
Oba no de zelo keka zelo ho. Twitwa Nipa di bɔne. na ɛyɛ meta sɛ Nyankopɔn se yɛ nipa dua yi ahome yɛ ahome na ɔde hunu deɛ yɛyɛ. Nti ade bi nipa na sase wɔ so bia ɛda Nyankopɔn no mu adagya nipa ntimi nyɛ bɔne mfa nta Nyankopɔn da nya saa adwene fa nante na akɔ bɔne a wɔtsuro. Amen. Luke chapter 17 verse number 26. Na sade ye no one nanimu no. Sade ye no one nanimu no. Sanso na be oni papa ne nanimu. Sa na be oni papa ne nam. Odidi. Nipa didi. Wonomai. Nipa nomai. Nipa reza o. Ba o. Ene sana ba no. Bebere wa onu a wonu mo. Christian level. Yes. Ti se kan ya petese a. Obinum ya anu hia no so wonu petese. Dabi nyapio. This one friendly panel ni subi ni nie bibi o ya unhu sese niema wo nipa dua. Hallelujah. Amen. Nipa bi wiensa. Na kwa de kuma asem se so tenanse bro no bia edu fia na dwuma ne abotent se de obi awu hihye mfidi akese ho. Omo ebo a live band. Wiensa sa. Nyame so oba. Amen. Amen. Oware yerenom. Waso arai. Oware yerenom. No apostle pa ware yerenom. Yes. Na so obo ye chiwade. Yes. Ware yerenom. Who so baby ho fa. Akoye ne ho ade. Ba ko fo ne yinim dumienu. Obare kaida. Amen. Ye pasu de sa de na twamu. Atwam. Nyadwuma. Ye have ho adwuma na ba ko kura wo kura sai. Na meyinu. Ba ko no kura sai. No akofa bi no asem ye have ho adwuma. Nya masam. Hallelujah. Amen. Oware yerenom. Ware yerenom. Na oma wade de kosi da no wan shan adaka ni. Wo mo wade sa no wa eya adaka ikanyame asem nyina. And the wedding ade achi wedding. Sa. Ni pay na ni. Ni be kusu ye bone. They say all say abrofo mra na won be so mdi ba hawo. Obi ja bande ko eso we dede. Is it just an uko ekoje koji pipes and then se wusi aso da na nkofo be si da twa hohie a iso okohu ayi ko keme koje ayi esi bibi the sound ho ahwan esa wo side bokoko de se wo ye dede ye yete abayifu asase we so ye nye dede onyamem akwasi broni hwe camera wa yesi wo wo camera na si wo yes hwe fo kura be ya wo di video broni na ye yo yes ye de ne ya adwembone and the friend bayi so that's it yes do you papa no na ni baby abọ papa say twa to for wo ya de ababu ni pa bi no mo so tima so aba no no bi susu say wo ni mu ase ni pa be ko bu nsam jem dos ntina you say we found mo wi ase musudia biam na wo Kristo ba nante ana papa Bibiani asase wo so betima mani pankwa di Yesu Kristo dinu no. Wafa banencha. Amen. Yego Luke chapter 17 verse number 27. Wasai Na ensuyire no bai. Na ensuyire ne bai. Na ebese won nyina. Na ebese ade boyefo nyina. Ye na no otenzu ani. Nika. Ni chachao. Ne ntema. Ne nkawa. Ne chininye. Ne che. Ni pakasi abao. Otenzu ani na furisati ani. Onum zuo no di akoni aba wo zuo no musa bonenti. Hallelujah. Amen. We about to ha. Bible see me and one messa. Muntie nie. Ye wa Kristo fo ma bebre, jiri fo bebre kwa de sa ombom messa. Na so fo hwe wom. Wa see me anya messa wo. Nti oba enkofo bi nyi nto wi so. So ke Bible no a meti ho no. Yes. Nyame asem si ye tinwi kura no. Wonimano. So what you say? Yes. And what you mre mu say, ye me ni mre obibiribi. Debi. Na na akofo obi nwi ade abeka nwi ho. Enyo nwi. Alright. Na akofo obi nwi abeka nwi ho. Eche wo ye ni birifo. Do he ya, ho no bebu atai.
Obadi for Banancha. Amen. Verse number 28. What's that? Now said a lot to Nemono. Said a lot to Nemono. What did he? Nipa did. Now one no more. Also almost the same thing. Lot to Nemono. What did no mind? Yes. And it what toy? What we are or toy? Or toy? Or Tony? Kotoba Tonson the year. Yes. Me ko China, me near die. Go Italy. Go Dubai. Yeah. Go America. Go Faba. Ma order. Go Diaka. But you must say, Mother Munni to maybe teacher say, who young and your man. No one knew a crowd in Tia Sophia Buabem. As a who wouldn't answer. Yes, you never go heaven. Missing member determine Nama Conso. Yes. The Mempeso beer didn't be Baba Hamagane. You say, my true one for the Nipper. Yes. Hallelujah. Amen. Or toy. Or toy. Or Tony. Or Cotoba Tony. Or DI. Toba 20. Said in the year. Nigeria. For materials, Yaba. Toba 20. South Africa. Amen. Or DI. Nipa Dria. Or to two are dying. Nipa Yefu. Lord Solomon Gomorrah. Nipa Dofu. And Mufu. Body Fu. Banjifu. By Fu. Nipa Dofu. Chaswaba. To send the year. Amen. Amen. Now, or to two are dying. Nipa or to two are dying. Nipa si die. Say Ghana here. Said the Jesus as if you Lord to personality. Amen. Amen. Luke chapter 17 verse number 29. What's that? Now a dollar to free Sodom coin. Did thou Lord to free Sodom coin? And with tennis of a free so toy. And with Janet day. Sophie. With Janet Sophie. Yes. Every so toy. Never say when you know. With Janet Sophie. Sophie no. It is a what the rubber out to Gemina rubber nanani. Na jeng change a crash gum. Hey. And now Bible we are. Yeah, the never. You been sort for the new. Debbie. Yet then what dinner. Extra. Because I have bonnet. It be Massassi so that. Debbie. Bonnet. Siena, the back of butter, you have to do your wedding. Hey. That's a chew at the end of my Yeah. Amen. And now you could be much of say, we are bar part to Waro Babema. We are Bema part to Waro Baba. So that's it. Yes. And you may who you bonqua. And now at the boy for Shesumasi and the baby are sending Penyachi. The Sabu Fushia, Yamadiba says so look more than Kwakawi. Sabu Fushia, what told so be cool the power. What I say, no a personal. Sir, Bonita so a cost. We can go to do Jeba. Do Jeba. Oh, wow. As I can say about Zemoba. Amen. Now a dollar to free Sodom coin. We tell us of free so toy. We tell us of free so toy. Now ever say when you now ever say Sodom for you now. Luke chapter 17 verse number 30. Son of Bayer when you probably pay in what deal. You are saying Yesu Kristo ba son of Bayer. Yes. I can't tell you plain. Ja. On fait bien see stamp position. Intisa o masada bonu obetu no anyankwa efiriwa. Ntiyanema ya chiem. Me say antenasema sada bonu mato. So you sorry papa bi akwa bra lokwa gidi asafo ye bobo osu e di nyame asem be kire na obetena anche wiase we be kona wiye na abufuhia Yesu Kristo ni abofo nde ba no ano odene awurade nyiri pa firi sa muso mu da amen yanga verse number 31 wase na da no a de wo dan tifi na ni pipi wo dan mu no o ma ne nsa ma mefa atemu da de excuse bi eno se capital ni sida so boso no sura bom na sase agye so awo so a na go Yesu am se urade Yesu mi sika bi da dem am fonko to ba bi ye baby a wuti bia waka ho wono hama so no yire na da waka ho butu ne so oba na wa ye na wo a wana ba ji wa wo bi wana ba ji do te dwane say hospital there was just see obi na doctor see atwa no ho ajia wana be gina ho nti bra ya bra me say ese boboa ye ho yie na ho boa no ese ye tenene
ɛhyɛ satade ɛhyɛ sempaboa na tena adwene ni ade nante rusa de mekai ebia sipai na onyankopɔn so osa be ye biam so wo ye no akoto sa musuo mu wurade wo yamaba amen yanga Luke chapter 17 verse number 31 wasai na de awafuom no so wo nkurase wo afuom a ɛda no esi a ayese bezim ɛda nyankopɔn de sumba bezim asase so esum ne bae no ba bia no obia wo ka ho 3 days no obia ntima move step saa na bɛyɛ dakɛseɛ no ɔbade wo yamaba amen kwa wase no monka lot yere no so enka lot yere no obiara ba yɛ so bɛgye ne kra no ebe firi ne nsa hallelujah amen mo amadi kaje Kristo adie npa mo kyɛwo mo mfa nyame asɛm nya twuma ampa ɛmfa wo matamata wiase ho kakra wiase kakra Yesu kakra mo nyae mo nkwa na mo so mo nyame na Kristo ni ba watu ano gon meba ko na se ma me bia yi ase ka je se no ugu ho no mase ugu woni mase pa wo ma ye kura body eya wo mu a wo nkase wo su ko yi wa wam e se sa de etwetwe oji prekese ye de de emene ko o se obi ofon na ibi ase prekese ba ni oji na wona wo mu wo mu wo be de pam star ayi e de awo prekese wo su ko yi so prekese jam pokwa woro no mo seresere kan ya me na me kro do obi ehu ade bia no ko bi oba bi ho na ntu kura no nya na ntu ketwa yes onim Kristo opam na tade eda na ha na ntu guo wo so die tese why na go tell house akoyi bi manu bebre de mamu nya wade no mama difo yi bre secret na no alas sister be friends sister yentimi mo samba ye no wo na wei a unkata so be me bie no ba ware be me bie ni ho ananta wei obi ala ni dawo say video retire enti se won petrol bo free ne shatare tenten go wani mi ne ye tọ́jú ase wani mi ne ye enti shatare tenten oba be ho ade wi a enten ga ne so ate aka no so na wo mo gina straight pam yi wo so wo wei wa boro ko ade e be kire ne so me kai wo tie ye ampa obi be ware ye ne ho ade e no ne na wo ma nti adufo amobɔ mpa ye man mema no so we bi na nya fra me ka kira no nya sa ba mpa ya bre tell the truth hallelujah amen yanga Luke chapter 17 verse 32 wasai mon kai lot yere no mon yan kai lot yere no obi ba hwe so bɛgye ne kra no to obi o hwe so wa gye ne kra no be firi ne nsa obi o so wa gye ne kra bia wo di wiase aji nti de be wiase bia wo de ho ko wuram wo be so ogye kra wo be so wo ye bi ma no so nipa ni obi o te sa bia sakra wadwen amen amen yanga na obi le bia na ne kra be firi ne nsa no to obi a Yesu so 70 ne kra be firi ne nsa obɛgye ne nkwa obɛgye sa nipa ne nkwa ani ya tworo no nti adofo ya hyiam be pese ne obi ate ase ese ewiase wei ye entena won kosi dao obi tumi ka se medi boni ewu na temu da besimachi nai medi boni ewu na temu da besimachi adusam 2011 20 verse 11 adusam Revelation chapter 20 verse number 11 yanko wase na mi hwan won fita kokoro Joshua hwan won fita kokoro ene de wɔte so asase na wɔso dwane wɔ nanim de ɔte hwan so no ɔsoro ne asase dwane nanim na wɔanya baabi ama wɔn na wɔanya baabi ama saafo no verse number 12 ha na mi huna wufoɔ nti Joshua hu awufo enketewa ne akɛseɛ enketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina hen wɔ nanim obu abro ne ɔte so gwa wu obi ante ente so wu obi ante nti ayi bu ona ba obi abaso akɔpɛ bosia obi ko otumi sɛ yi we de kaba bɔbɔka kaba because obi akɔpɛ bosia ma obi ahu anim sambɔde ma because kana akɔfa ba nya de bɛsa ba biem dabi ayi bu ɔso na ba ne yɛ ko yes because emfa so bebem pa kona ayi ne tada ho a obi duro sɛ ho ahwan no o kan ka gba no ya call to glory America for Canada for yes. UK for mo Ghana so ejimo Bank of Ghana ejimo Standard Chartered Bank we businessman hwan sa ayi bu ɔzo a maami afia so bepɔ ya ase agya kosi kakari asikam
ana kwa no so ansa nsum nyame so de ase se kwaro ma Kristo busua enka Kristo busua no ba ye na yie ahyena nimonyam no no so gu apetese so ni wi wanya ko pa fa bana nchae amen dia dofo no ma ya chiam me pese wo tie bia me pese ohuru sa ewia se wei ebekọ na wiye na asam ne so Ugadi nye free musuom. Amen. Kaka. Revelation 20 verse number 12. What's that? Me huna ufo nketewa ne akese. So wa ufo nketewa ne akese. Se wo kyerɛkyerɛ hen wananim. Ufo nketewa ne akese. Omuso bejeja hen wananim o yankwa. Na obiebie ngomam. Ana ye bie ngomam wo hen wananim o. Na obie ngoma foforo bia ye nkwa ngomanim. Ana omo bie ngomam foforo bia ye nkwa ngomam. Na wonam nsɛm a wɔtwa ngoma no so bu waten. Saa ngoma we obi a wodi ankomu bia no. Na ye se heaven nkobi. Enkwa ngoma ye tie asie di komu ansa na ye wu. Odi o. Owu ana yare ye nkonkonsa osodo ni nkonkonsa ne honto no. Na ya na ye se. Wa se. Edimi ese wo bedi nkonkonsa kire me amse mebodin. Mekwa ko busam. Mebodin. Ye kasa mebodin. Afebo was say David. That's why nkonkonsa ni. Oboman. Bwana mfoma ncha. Amen. Yama wase na obie ngoma foforo bia ye nkwa ngoma nim. Obie ngoma foforo bia ye nkwa ngoma. Na wonam nsɛm a wɔtwa ngoma nim no so. Na onam nsɛm a wɔtwa no ngoma nim so. Epupu awufo aten sɛ de wonyina nnwuma te. Epu ho aten. Awufo no aten. Na so wukura ebe dai. Bebu aten. Bebu aten. Watwere. Mendiga sɛ wo bewu abesi atemu da besi waji o. Awufo nyina da no bɛsɔre. Yes. Wɔsuru bom na sa se wo so a. Maza. Mesia pokra na fa wo a wo bepie una bepie aba. Demirika. Wo tumi e baye dwuma asase wo so no anu odene. Ntina obi a wote ha bia Nyankopɔn pɛso obeyira. Nti wode nsɛm wo nyina gutwa kunkum sɛ yankenkan kyere ye ho. Ye mei na sɛm ne mfa nya dwuma. Wasa ba ne nche. Amen. Kaka. Revelation chapter 20 verse number 13. Wasa. Na epu yi na ufo wo ne man. Ose po ya dai. Eyi na ufo ne man. Obi ensu afa obi ada no bepie aba. Fantini metopum. Amen. Amen. Yangwa. Ento waso ne say. Na owuo ni asamado so ye ufo wo ne so man. Na owuo ane wan asamado. Omienu. Omo ye fallen angels. Yes. Owuo ye bofo asamado ye bofo. Ampa. Wo mo ne ka bonsamu ni Nyankopɔn abofo di ase wo soro aye to ma hwi asase so. Owuo ka ho asamado ka ho. Yes. Wo se da no ma dai. Obayi wa ufo wo na ma. Obayi ufo wo na ma. Na opu wo biara tense de wonwuma te. Na obayi. Obopu wa tense de wonwuma te. Se wa anya lokra nyi se igu ku a. Aya sem baba. Asempa. Uko nyi se yi ato ogu na wuye. Hey na abegina. Two trouble one God. Koda be show ye funum. Hene sa anu atwe bag. Na ko di laso, se do koto aba. Na ko di ewu no abetena ase. Hu so anu akudi. Esi udi ni bo no odwane, awudi fo hima. Wasakra ba be. Onsakra. Mese, me ka bibia kyerɛw. Yesu basaso se wode yebɔ be kyeye. Yes. Di bɔne bia wayi bia no. Anasa utimu bia no. Se woji Kristo di a wode akyɛw. Di ba bia wa nya nkwa wa na wo pɛ. Ɛdane ne. Amen. Amen. Kwakra. Verse number 14. What's that? Na otu wo ni asama no twene ojatade no. Na dan no oso obɛɛrɛ. Obatu wo ni asama do atwene ojatade mu. Befre owuo. Ye na to gem. Asama do. Ye de beto gem. Ye ni wo prenu no. Ye say ye de owu ato gem asama do ato gem. Awufo obɛɛrɛ. Ana wa wote aseso de na abɛyɛ. Bɛɛrɛ. Nti da no owu onya dwuma. Udu tiba hida mu saa na huni mu so moja na agina ho. Ongu. Obefa pause akeka fra nom no guna na agina ho. Ongu. Uyem na ene bunse nyama ne nam yam so ngu. Go wuo no ono ya che no. Shiranga nyameri. Amen. Kwaka. Revelation chapter 20 verse number 15. What's that? Na obiana wa hunu se wode ne din ahye nkwa ngoma ne mu. Adana mo tie ne yo. Nipa bia wa hu se wode ne din ahye nkwa ngoma ne mu. Obeto na twene ojatade no mu. Ana asem ne won. Sa ngoma ne edi ngomu go. Debi. Gisa wo pa hu achi. So what you say? Yes. No would dig Kristo achi wo no kuram. Gisa wo ma hia bato ni wi asentam.
na Yakubon humabo ama bofo atwere wudi won kwa ngomam. Amen. Amen. Verse number 11. What's that? Wase na me huran won fita kokoro. Na di wote so ni asase dwan nanim. Na wanya ba bia ma won. Nshiranga Yakubon di da. Amen. Ti adofulum. Abere nti me pese me ko bebiri. Debi. Yetwe mutan a ye be fesi atemu. Ana wiase wenso antena honkosi da. Ana se ehwe ni yu. Na obi chesi wiase saa abrante tim frigana na okobeni na okoda fundakam. Okobesika. Obi akwaji adura beti asore. Enu yaka chere se asore na obeti ne be ye na mum wonna ba bia da. Gise ba bia wo ya asore no a saa asase na obi asore no wo so no. Saa bro no no. Da bia ho na beda kopu so bi wo se to. Wati ase ajedo na te asore no. Asore na ni branch bia because se okobie branch obabi ni okona wantima ameda ha tumi ne beku no. Nti wachimi nti ne yire ne ma na dia borchi akọ ne aba no na ka Ghana ha. Ena fra coat no ahye. Yesu oba. Mr. Yesu so wa dai oba. Anu Yesu nwa wa gene sister. Nti abra kai antrase ma Yesu biem. Trase ma Kristo. Na dano obedua wa wafra abonefom. Won fa ba na nche. Amen. Nti anofrom. Bedi masemo ba wiye. De bi ka chi obi otie bia ne sa enka akire. Have ko ayopa so be se nko bia bekọ. Nti ade bia se ko bia yifiri wa brabom. E bia wote ha. Unyanye Kristo ndi. Bra. Penufo babo osu. Oba ekọ de asafo ba. Ya no ba ye adwuma no akopem bra obere beso. De masemo si. Wura ne yakopọ wo yamabo. Amen. Omfa bone nche. Amen. Won kaye. Amen. Omi ntimi nkonkoden. Amen. Na so opia nyankatumi to mehira ye nda. Amen. Amen. Oni be sumunyami yeyo. Yeah. Ayimate sumunyami yeyo. Yeah. Asania sumunyami yo. Yeah. Yeah. Sumunyami yo. Hallelujah. Amen. Asambay na asese ye kachire onyame difo yi. Orland na asem no o se dan ho bra Kristo nchen na yenkobo wosu. Na ebeye Kristo ni na ani ntu anamo na obenya nkwa ama wokra. Na nse wiase ni dedi akiri. Nti bra nyame difo ya asem ya ba na wi. Wa kan koma se one nokware gidi asori bitu anamo no bra ni mu ha na yenkobo wasu ewo eja oba no nkronkron dinimu sade yetie no ne sade wotie no saa na awurade fa so frɛ ye ne ye frɛ gidifo yi nti emfa no obra ne asetena bi awom sa woda ne wakoma no adwema Kristo awurade betima fa wasesa wo na obaye oyi sade ne waye yi a mobaye na asi nti sa asemi kan koma o preach no say entena se mawiase entena se mabone to anama oda na ho bra Kristom na urade be ye wo foforo na ono atu anama de akire wanya nkwa sa bra yi ya ye twen se ye benya obi a waje asem ye di na ebinya maye osofo amanya ntie se ye bre no aka be sesima dunum na media for na free ye nchen ko nti we de ye besra wo na ebra ye bebo ye mpa ye to sumini wo de fidi ya to adwentofo iso kakra na sima dunum ne so na afei ye jamo kwai na mko sabre mpani amakwai se ye mo ye mpa ye to sumienu ma nkoto na mema sorry ye dewe nyame ebru yeah madiame yeah
so nkase oso nyakopon ye na do ewoda amen ojina ne tumi ne dum bebre so hu ye ne o mai na kra nyina mobo owura Yesu Kristo a oyate azifo na wufo nyina mutemefo ne wa mayenkwa David se metiase a me yimbofo aye aseda kase nkan din da amen se wa hu ye ne o mai ne asafo mobo no asafo mpanumfo ahye empabo dwumadi kase ediji wo man Ghana ne asafo edi adanse se agina tu ne tempo frewodi ampa sanse akasema ne bre na omanga na ekwa akono aja kronkron anonyam kase nkan din da amen ono ka kire Israel fo se munyokum na Nkwagyeɛ kase yi Mizrim fo amu won na mu hu bibio enti ye nyina ye begina Israel dwom no ma no ye aduo twinsia na ya bompaye Israel dwom number ye aduo twinsia ahonya kese mu mpae bo David mpae bo awurade bere waso ase tie me na me yemobo no wohia ni hwe me kra so na me yonwotefo wo menya nkopon je wabofra a wode ne ho atwere wo awurade ho me mobo na wona mesumi fra wo dam nyina ma akra nyenye na wo awurade na me ma me kra so mema na wo awurade oye na wo difiri na wado ye doso ema wona wo fere wo nyina awurade ya so ma me mpaebo ne tie me nkoto sere ne ma wo yehia dam mesum frɛw na wo beje me so obia nte sɛ wo anyame mu awurade na bia nte sɛ wo nnwuma amanaman a wo ye nyina baba bekoto wanim awurade na obɛhyɛ wo din na nimonyam na wo ye kɛseɛ na wo ya nwanwade onkuto ne otwedi ampo nyankopɔn awurade
kyerɛ me wɔ kwan mɛnante wɔ nukure mu na maka no makoma bom na masuro wo din awurade me Nyankopɔn mede makoma nyinaa meda wase na mahyɛ wo din animuonyam daa sɛ wadɔ yɛ so wɔ me so na wayi me kra afiri asamado bu no mu Onyankopɔn ahantanfoɔ asɔde atia me na tirimɔdenfoɔ asafo hwehwɛ me kra na wamfa wansi wɔ ani so na wo awurade woyɛ Onyankopɔn mmɔborɔhufoɔ na ɔdomfoɔ obo asetɔ kyɛ na wadɔyɛ no nokore dɔɔso dane w'ani kyerɛ me na dom me fa w'ahoɔden ma w'akoa na gye w'afena aba nkwa yɛ me ho nsɛnkyerɛnne ma ne nsi me yie na matamfo nhunu na w'ani ngu sɛ wo awurade waboa me na wakyekyɛ me werɛ alleluia amen badinyamie bro Nyankopɔn woni wasoro ane asase nyina wura onyame a wona abɔ yɛn na ade begu asase so na wasam kyerɛ sɛ yɛnhwɛ w'akyira kwan awurade yɛ anya ne santi ɔtamfo anya yɛ ho ani ɔhaw abebrɛsɛ nkwanhyia asane abew ɔde abegu yɛ so asetena mu nanso anidaso baako pɛ ne yɛwɔ sɛ woni onyame a de asam to ani mu a obetumi asane afiri sa wɔ hawo ho yɛwura kaenda amen tumi ni ahoɔden nyina wura kaenda amen ɛna no oni asoma afori hyiae no na ɔmbusa sɛ awurade kyerɛ mpaebɔ na aka kyerɛ sɛ mobɔ mpae a ayɛ mo nkasa fɛ yɛbɔ ne kyɛe efisɛ na nim sɛ ɔmo yɛ nipa yɛn so awurade ɛntwene ne ɔmo yɛnsene ɔmo eti yɛn so yɛba wɔ anim yi yɛwura bɔne a yɛ biara no fa kyɛn daa amen awurade Yesu fa kyɛn daa amen ɛno nti na abaayɛ na bɔ yɛn nkwa ne yɛkra ne nipadua ho ban amen sɛ wɔwuo mpo honhom bi gu yɛn so a yɛwura wona abɛboa yɛn sɛ ɔtamfo nso yare dom bi sɛ ɔbɛma yɛ akadan mu a awurade Yesu pɛguma yɛn daa amen na yɛnsi pinsita awɔ adwuma yi mu adwuma kakra no waba sɛde wako aka kyerɛ no no na ɔde akyerɛkyerɛ yɛn no awurade ɛma yɛngu nna bɔne mu amen ɛba saa deɛ na yɛ yie ka yɛn amen tutua no mɔsi asomdue kwan so amen ɛnna kakra ka yɛn mu yi boa ne ntimi nya terenefoɔ amen ɛsɛ suafoɔ no ka kyerɛ sɛ awurade tu yɛ gyidie mu na ɔmo so de wɔyɛ no mo gyidie hihim sɛde yɛn so yɛde wɔyɛ no yɛ pa aba no awurade Yesu ka yɛn daa amen wɔne onyame nokwafoɔ ɔman mu ne ɛwɔ na awurade yɛbɔ odin na no ka kyerɛ Jeremia so ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ atukɔfoɔ ne firi Jerusalem kɔ babɛɛ no ɔmo wowo na ɔmo adɔɔso na ɔmo ware mma ma wɔn mma mɛma deɛ ɛwɔ ne sɛ yɛma mpa yɛma ɔman no na ɔman no yie die mu no Yesu yɛbɛdi yie ɛkyɛ awurade Yesu boa Ghana ban amen boa Ghana ban amen aban bi ɔbɛba bia na awurade ma no nkɔsoɔ amen ɛbrɛ so yɛ kɔ yi saa aban no wanka yɛ ho a ɛnyɛ yie ɛma de furi pɛfoɔ patapaafoɔ ɔmo ɛbɛhyɛ ɔman yi so sɛdeɛ wanka sɛ woyi sɔɔde tua Israelfoɔ ka no ɛnyɛ bi ne yɛpɛ yɛnim sɛ ayɛ asoɔden ne yɛasoɔden mu no gye sɛ ɔna abam na abɛboa yɛn adesoa biara ɛso ɔman yi no awurade Yesu ma yɛasomdwoeɛ amen awurade ma yɛasomdwoeɛ amen awurade ma yɛasomdwoeɛ amen ɛnu ɛnɛ berɛ no a wɔtwe a yɛbɛba no na awurade wama yɛhu animuonyam na atenenefoɔ a yɛpɛ sɛ yɛbɔ bra awɔ awurade Yesu din mu no
yɛgyina yie yɛhyɛ odi nkɔ nimonyam gyidi asafo yɔdia kɔdi asafo yɔdia masafo yi ɛnyɛ from amen ɛma patapaa ne ɛden ne bombo bi amam amen yɛhyɛ